Ɔdɔfoɔ mo akwaaba ɛba Atuna TV so. Ɛyɛ mo dehyeɛ baako pɛ, aka Akua Yeboah Elias Lollipop baako pɛ. Ɛɛ ɛnɛ mahu sɛ Ghanafoɔ mmaa ne mmarima, broken heart tumi kyi binom a, nsuo koraa wɔntum nnom, ɛna koraa wɔntum nna. Ɛno no nyɛ no baabiara nhu mu nkyerɛkyerɛmu, ɛnnɔ nkɔ po bunu no mu ɛnhunu baabiara sɛ yɛ Atuna TV so na wobɛnya saa broken heart mu nkyerɛkyerɛmu no. Ɛnɛ Me ankasa mato akye me nua baa baako pɛ a broken heart kyee no no, mewɔ me mpasua so ne yɛfrɛ me matu hwaa aba n'adwo so. Yɛse deɛ ehue 1 cedi koraa wantumi anni. Na anka aba nsuo, ɔbɛnom nsuo ayɛ dɛn agu so. Ah? Ei, ɛyɛ asɛm o, broken heart so ɔbaa yi o. Ɔbaa paa a nipa dasani atumi ama no akonya wɔ n'akoma mu na wayi Yesu Kristo ato atwene na broken heart bɛdii hene. Ɛyɛ nkwaseasɛm. Ah! Wotoa ano akoma agyigyaa ayɛ perekesee sɛ wedeɛ mu chicken pox. Broken heart. No wonder. Me nua baa mpakyɛ mo akɔ aba. Yɛagya. Na wo ho te. Nyankopɔn adom nanso ɛ. Kasa den na w'ano ɔde broken heart kyerɛ den paa wo kyerɛkyerɛ mu bebrebe. Nyame adom nanso ɛ. Nyankopɔn adom. Me maame se yɛfrɛ me Akua Yeboah aka Lord. Mene yɛn ntwiwa. Yɛn ntwiwa aba apa oh. Na ɛyɛ ɔdɔ na ɛde broken heart anaasɛ menhunu sɛdeɛ mɛsi aka no sɛ ɔdɔ na ɛde broken heart ba. Mpakyɛ aane. Mate sɛ broken heart kye wo woantumi anni deɛ ɛhɔ wansi deɛ ɛyɛ ampa. Oh ɛyɛ nokorɛ na medɔ abranteɛ no yie paa na megye no di Enti mannwene sɛ sɛdeɛ mete no ɔbɛtumi de saa adeɛ no ayɛ me. Enti na me ne ne fie bɛn. Deɛ ɛmaa no san kyee me koraa ne sɛ, ɔde ɔbaa no bɛhyɛɛ hɔ no, na mennim o. Na wasan ama me ara makɔ akɔgya no ma no akɔtɔ energy drink. Akɔ akɔtɔ atɔ me atɔ eh, apple drink bi ama me, 3 cedis. Drink 3 cedi ma Royal Apple 3 cedi ma. 3 cedis na ɔtɔ no ama me. Nti ɛkye wo how many years? Oh, bɛyɛ 3 to bɛyɛ 4 years to 5 years na akyɛ. 3 to 5 years ni ɛyɛ sɛ akyɛ kakra. That time na Royal Energy drink na yɛ 3 cedi ne 25. 3 cedis ne 25 ɛna ɔtɔ Milo drink ni bi no ne de gu ɛwɔ kan ne mu no ebi na ɔsan tɔ nsuo kan mi dɛ mi nim ɛna mi de kɔgya aberante mi ne ne fie bɛn eti mi da hɔ saa ɛna sɛ wiase so de wodɔ obi a odi bɔne a ɛka ho. Fi so a. Oh, Afrancho ha yɛ. Bronkom. Bronkom a woyɛ magic. Bronkom. Nti na medɔ boy no yie paa. Ɛna wodɔ bi nso ɔyɛ ɔbɔne a ɛka ho. Nti meda hɔ saa na meyɛ mo hyee me. Nti me nhwɛ me sɛ, ah, dabi, aberante yi di bɔne wɔ m'akyi. Nti at once na ma start na meyɛ fono sɛ dɛ mewa ne kakra kakra. Nti hɔ na mekɔ bɔɔ ne pono mu. Mebɔɔ mu wɔ mie me. Ɛna me nso me se me so menkɔ. Manya ba ne paa deɛ. Menkɔ na mekɔtɛn ne mpoma akyi. Nti megyina mpoma no akyi ma ɔne girl no di nkɔmmɔ nyinaa no, metee. Ɛna mesan wura fie. Mewura fie na mefrɛ no sɛ, even me bia mete light no nti ɔmmɛtena me nkyɛn kakra na nka yɛni nkɔmmɔ kakra na akɔ akɔda. Boy no se, oh, manya hɔhoɔ, madamfo ɔyɛ bɛrima waba me nkyɛn. Ɛna mesɛ deɛ mɛba fie abɛhwɛ bɛrima korɔ no. Ɔsan wongye me ni anaa wahu mmarima de wɛ mo si teɛ. Wonyi me ɔno sɛ ɔka saa nka metwa so. Ɛna mese mɛba mekɔɛ Nyame na girl no abɔ naked ɛda hɔnom. Na meka kyerɛɛ girl no sɛ ɔbaa boy no wanka no koraa nkyerɛ sɛ ɔno ɔbaa na ɛyɛ dɛn ɛteɛ. Me ne wo ni ntɔkwa but bedsheet me na mesie nti sɔre firi so. Ɛna ɛyɛɛyɛyɛ na boy no ɛpataa me na ɔmaa girl baako no kɔ na ɔbɛdaa me so na me ha me dan ko ɔbɛdaa me me hɔnom. Baadeɛ kyeeɛ no deɛ na mesi ma obi ehu menka m'asɛm me ma obi ehu na mesua tibo. Afei mekɔ adwuma mepɛ deɛ ehuo paa. Mɛtumi de deɛ ehuo fa no pa kɔpem anwummerɛ. Afei metɔ deɛ ehuo wɔn nsa da mentumi nni. Me master sɛ ah yaa dɛ wɔn paa. Na mesan ɛna mekɔto nipa so mesi ɔne ɔbaa hyɛ ɔsi ampa broken heart akye me. Mehyɛ mbɛ one week ansa na mesan ɛkɔ ba. Eti broken heart yɛ adeɛ bi a ɛya papa. Ɛmi sɛ eyi abɛwuo ekunuwuo ne maame firi broken heart ɛna ɛwɔ hɔ. Ɛyɛ asɛm o, broken ne ne heart yi ɛn broken yi ne ne heart yi. Ɔbaa yɛ ase yɛ yi abɛwuo ne kunuwuo ne yerewuo firi hɔ a, broken heart na ɛtɔ so fɔ. Ɛno na ɛwɔ hɔnom. Obi a otumi de deɛ ehuo fiti anɔpa ebesi anwummerɛ na kyerɛ sɛ deɛ ehuo 1 cedi ɔbaa yɛ ase wantumi ayɛ dɛ ɛnni because of broken heart. Broken heart wɔɔfo paa wankasa wɔɔfo. Ei, na bɛrima no woyɛ ne biribi anaa? Oh, manyɛ ne biribiara. Sɛdeɛ na ɛwɔ sɛ ɔbaa yɛ barima bi ama n'ani gye biara no, na like meyɛ ma na ɔno sua adwuma, na me nso mesua adwuma. But mehu ne sɛ yɛtena a ɛbɛyɛ yie akyire yi. Nti na obi pɛ me koraa deɛ na ahye me ne sɛ obi pɛ me a na mentwe. Ɛsiane sɛ me ne no bɛn na mepɛ sɛ mɛyɛ adeɛ a barima no bɛhunu a ɛbɛha ɔno. Nti obi pɛ me koraa a na mentwe. Enti me mehuu sɛ ɔno de saa adeɛ no dii me no, na me mewɔ baa no, mewɔ me dan, but memfa bi nnii no no, na ɛyɛ me ya. Enti ɛka m'akoma paa. Meka sɛ anhye me a. Oh, ɛka m'akoma, ɛhye wo, ɛhye wo, ɛhye wo, ɛhye wo. Sister Yaase broken heart ɛya. Mmarima, ɛyɛ a na mo ho ahomete. Ɛyɛ a na mo ho ahomete paa na mintumi nhu sɛ ebi akɔyɛ sɛ bi a Kwadwo Charles di baabi. Ɛsɛ saa. Ɛna Charles bi nso a menim no, ɔno deɛ ɔ menim sɛ mmaa ho na ɛyɛ a na ɛfono mu o sɛ sɛn o. Obi ba nnɛ, adeɛ kye foforɔ bɛba. Na mebɔ mpaeɛ ara sɛ ɔbɛkɔ akɔfa saman. Ɛnneɛ ɛnneɛ ɛbɛyɛ ne last stop. Saa na ɛteɛ. South abɔnten so obi faa maa faa faa last minute ɔbaa bɛwu daa ne dɛm ma ani nya asa meka sɛ ɔyɛ dɛ wɔ hyɛm enti mmarima no a montumi ne ɔbaa baako ntena no monhwɛ yie sɛ wohwɛ na sɛ ɔbaa ho fono wa tena wo baabi na ɔno nso ntena ne baabi wohia ano ayɛ dɛn na wafrɛ no tam bia dɔ no yɛ dɛn ɛwɔ hɔ nom mohunu mo ho da bia mfonoeɛ yɛ dɛn ɛwɔ hɔ nom.